a ewomonto asentuade abuamu ahibia saa esan se Ghana nkase ya bre ya tempentenkwa wokoto ade ya se atum wokoto mleke ade be chu be kokoto mleke bia me ya se atum enu nti ene omo so atalanku one side a womonto asentuade abuamu enti omo sra aban so no so na fam dia kakro betimi ayen se wo betifu wo bo so enu nti wonte so one share a year sacrifice ahu amatu am ho asi ho anase send omo de omo ho agba afore ama Ghana for abanhwe sa afore bo no na wonhwe no won tetefu wo so esan se wonom etempentenkwa wosan so eto aso biem se womo ekwa akosi gina ya biem enti gina ya sia no mo te womani ahwe aban so betefu wo bo so ana se wante so de a ene ye womo kwa meeting no a wanhwe wombeto eya asentuade abuom wanhwe nso no mantum enti ni nyina begira aban so nto omo stress aban no wanhwe na eto akase no wanyi free fu wo fango so na wom so enya bi ento na omo ho so enheha wo no Estamos tendo ya tanto un día andiamo por ahí y el juego no ni nada ya su yende ay de la fe no supa e be ma se no be we ya wa bien bia e be wa ai no tu la no America kra ya se ka bo ya wa gan sacrifice the men ya se ka bo ya sacrifice pa the men se to wa no pra ma se to pa no ma se ta pa no pra ya e na di ma e se ka bo ya mo tire to bia ya ba pa almost yeah, man, because of last year, this year, so too, the second one, the on pay, I was the apple down. That will be out there, my employer, get no never proper, more profit, young, and they, because they are put down. I said, Papa, yes, everyone, but my father to die. Nipa wotini nke wanda shekita udia samsuo Edema Ghana Private Road Transport Union GPRTU kuono Owura Abbas Ibrahim Moro. Na yangu ya ni mongu. Na ya tuaso akoyen anim wasa fufro enso emu. Na ya bogram awa ayama nyasam enso so emu a. Aya panyini ba akwa piemu awo aye enkampuni mantam a. Wayen kitawdie kwa ncherefo ede mo so no kokroko awanyeko New Patriotic Party NPP. Aye Owura Adams Sabo ade atudwa cheremu ese MPP amanyekuo no omo ade atooma no ese 8 ne dia ombe boom enwatwe no onbe boom break the 8 ne ba ya duma eno se sansem na omokeka no eye nkrofo bi ni mu ebi no mo se eye da yeso ana omokeka oma no keke wose da bi da enye se omokeka oma no keke omo ogidie pa sanse break the 8 ne ba ya duma omo hwe modin ba MPP aban ba ye wabo enye mfie nwatwe kura wo mu ontwanwe yo ontanye ye besen fie nsem no wei na so fie seches nie one district one factory na kosu so kura wo ene chesa bandi normal do de gugu akwa so a wo so ogidi ye pa se wei eso na Ghana fo betimi ahye ade ato abade ama MPP biem ama nwotwe no on mabum se gen na o chemu se NDC fo so yo ma fam de bia se omode sebi mpraduasa atro ne na ada be da Ghana fo na se de be ya MPP fo enwotwe no mutimi mum na so trese NDC fanfani do mbeye bia omupa omunkonom epo ensuore da omunkonom ni nyina ye de a enwotwe de braso se MPP ebreki. And I'm very surprised. Sometimes to say Ahenkan Kasiebo because no to make us break the 8 in their bed. To be frank to where we stand, it is more than possible. Even today, as we speak, developmental project Nana Akufo-Addo could exceed President Akufo-Addo in terms of infrastructures and other things. Almost every district, what we one or two of them, there neatly put up. But we don't talk about them at all when it comes to issues. But we say for area homoa, say by next year or mine be adia ekoso mpuntu adwuma ayeye no man mu ente meme de me ogidie pa se court for o attack omo no ene nsama ono nam ho eka no judiciary no de no omo bu atan man no 2012 omo ene wo ho no enye different ade we bia ene so hwe John Mahama wo refa ene case John Mahama andi hu kunima waka papa bi afa ho anytime bia amfa na afa no na tese enye obi a na otena kunyem no onye Adishimama eni awuti yei eye enkitawdie kwa nterafo edema New Patriotic Party osunkokoko amayeko MPP
wo enkra pomponi mantamu owura Adams Sebo na wote ne nka no na abusia adwumayefo ne adehye tete achemo da kotomole ase ewo Brim Central Municipal Assembly ni mo ane nei wo ma bom sam sia e de ama assembly ni ze ye atadwufo wo ma ya tede atadwe eniya tede ne atadwe mesie atadwe eniya tede ne atadwe atadwe na abusia nyuma mo tu ni nyina ne se bola kakraka bosum piyong sei ya dwiri no level pa no my level na bola na ye no say ya twi bola ni nyina firi ho na abusia akoto mali ase bola na ne ye ka no ya kan wasam wo radio su Kasiebo emu ya kan na bola no timi se eye mountain afajato ten kwa people na esum wono na mpre kwa na uto ubola gogumu a na mpre kwa atiasim akire ho ubete so mu tesem na enframa efrimu no nyasam ke 20 adehye na tetempatamu otonto ade de na wo ma obra papanti abra ya ba betu bola Kasiebo sum Kasiebo free hwei eni aseda wonom ede akọ ede ama oba kukudru for Victoria du empanifo wa assembly ho no nyaseda ketwa ase wa boro aseda pewa yentie bi Sisi de ni ayo katre mpanifo a wo da ha ne se ye da mo asenya menhira wo se omotie yensu frɛ na omayi sa wo ha wo ye frɛ yensu o ha no omayi bato mu nwie ye san se ne aye ne ye nipa ebetimi asan ba adesre de ne se betumi a omon san transe na omon pa anwea bi mefele so nyina na asase nkra betimi aye mfaso ama odaman na omda ye biribi se de be a ebetimi a stop bola no kra te ye da mo asenya menhira wo person de na sentinel de from atumi bona bola na hubaase ba obudua ne de yente sent bia biem from no so eba emfa bola ne ma biem tino aboye for now the make us say yes and first no kra because in so to say yentimi kra ntisisi ana omodwene de megidi sa ahoto aba me akra me ba me behu so omodwene mo na yenti awa ha man se ne be ensa anko dada te bia dada nim because te bia dada de ne ebre pan abusia eni awutie ye eyadehye wo akoto molias wo mamoto ade ene wo motete mpatamu na monitoring officer edema odan zoom layo owura ya abudu ene waji aboso edi a obi adi nim no samule na owura samule enso edetu anim se hwe enkwom yomadwen kura se kombe ye fro dadado na kwan na eni honti afi abrowa yipuma kwam die wo se ye kwan mu atene bola na nya kura so utwom no mo yeden pa ma bozike fo frefre me MC toliadu eni bi de hun koma na me se mo bose mo be 3 months 2 months o me hu se adwa bola no mo ga sa agro na me di me MC no me kasa che na oti o kan no se ma ka ne ba ha first one entimi afa kwan no so tina ekwan na ye nya no na ye asem ba ye force ye gonya kwan wo CMB ho no mo ene ye fa ho no ye nya na ire be ye je Sunday MC fitanopa obetena ha oni ni kun me bona baso pa papa na frɛ samule kosisem samule kwa papa na waya de pa onya MC eso ya adwuma te sɛ MC ne be ma na yadwen o ma kyerɛ sɛ o mo dwen ampa na Sunday anopa no Saturday na sɛ yeye na nkofo nsa ade Sunday de kan be si MTN for office ro te Sunday anopa no mo frɛ me ne Saturday nya akwan na de fa kyerɛ no mo sim no mo ye ne bo be 5 de no ma wi nti odanfo a mo te agotomoli asenka mo se bola ahepo no enne nyame adom mo so mpra ayipuma okwam yadwi a level ene no kura aye level pa monitoring officer edema odan zoom lion owura yaw edu aka samule enatene kadona wasan so eto asubiemu a wo che sesese no wonom de nyoma gu akwamu a bola no omo bepe ba bia won bekwa akoto agu tia no dodo na aka se ne yadwi ya edwomfo be bia tra asase kese da we ye ne den dodo na aka se kiemfa nwa ngu so na fundamental ko mu furu olokwan so na ko metra ho no mo so mo kan no eto asum ese ba akofo nche bolamfo eti na ese ne mpanifo ya tra se ne etie omo so wakwan se omo so tumi ka omadwen e kire yen be si etie se na yamanfo a yes mo no omo ka enti ye ne den enti makan ya te yesu egu so se na mo kan bola no so ya getum no yesu egu so se fa mo adwen na ya hwese dia anwa be egu so emna esi wie ne ko fa na ko omo
yɛbɔ spray kum tontom ne aboa dompen den ɛni ne mu ɛyɛ Jordan no yɛkɔfa machine no ɛbɔ spray na sɛne mmoa ɛwi nipa no de malaria ba ne so ɛbɛte enti ne sɛsi ana yɛayɛ ne sɛ MC afɛ nipa mmienu a mo gyina ha no mo hwɛ sɛ obi amfa bɔɔla ɛntoɔ na wode bɔɔla to hɔ no mo a ɛyɛ nneɛma mmienu ada sɛ yɛbɛma wapra bɛyɛ bosome anaasɛ da no korɛ Sunday korɛ bɛkɔ court ne akyagye wo ɛgye sika no de ama mo gyina yɛ den ɛhwɛ ha na deɛ ha yɛadwene sɛ me nuanom a sɛ ɔmo nom kakra mfa sɛ wi ne kokee no ɔmo bɛgyina bɔɔla no mu asɛ de ɔmo to gold wɔ mu no ɔmo yi kan wan ɛyi bi ɛtototo hɔ na deɛ ha adwene sɛ sɛ oyi a na ɛwɔ polity bag mu a oyi pɛ ne wɔgya pɔte na amanti ɛma yɛ ha yɛ paa de ate ɔmo ne sɛ siesuo mu a yɛde bɛkɔ police station titi ɔmo tike ɔmo do akoto mɔlea sɛ ɔmo ato yɛkyi wɔn so a baabi a wo bi ɛbɛkyɛ nsiw pɛ light mmienu po baako wɔ ha nti de bɔɔl kyerɛ na ahwɛ bɔɔla no so nti wɔwodu wɔn bɛso sɛ bɔɔla no so na ayɛ hyɛn sɛ wɔde bɔɔla gu ɛbɛkyɛw samala minsa so mu a ha wɔn sanye no ni muto mala minsa so mu a monte da je so ma makɔ aba pasa papa no to no ɔwɔnyu bɔɔla mala minsa so mu a ne sɛ samule sɛ mala minsa so mu a wala bɛte papa tupa nipa wuti ni nke wa monitoring officer edema odan Zoom Lion owura yaw edu aka Samule se yeko na mesrawa mamenye adie owura champon bright ya father Dixon owura champon bright ene eyo no ankasa ne ba Miriam Ampon ni birthday enti father say omaneba no awoda pa owonsa wamadu agiri eti oso omana awoda pa Nyankopon hira no oyaba ya kama Nyankopon ema na nisuade hu embrem na daache ombe ni patitru ni eka Ahenkan Father Dixon ne ba no we onse ne ba na nurse ni a wo be ne ba na lawyer ni aha po hira no eni amesume nyonko ba ko bi my classmate ewo eye secondary school your friend Oben Mensa Charles bacteria na school ni your friend no ti bacteria happy I know it's hey waso wo anya grobi opeso ja mu kwan we yin packet wa na bacteria na da no so ase chese no de agisi ono abechirechirim as school mu dia aja obi a your friends enkwase adin se on se sa no friend no ne enkwase adin no bacteria ya sewu etia na Nyankopon so onhyira wo na onye wo kese yekọ abusuafo ye na aboafo the two parties ama safua atwe aka Chelastic ena ahofe achim police maame akua Janewa ena afe Kwame Asante atopanyene de ko Facebook live ena afe YouTube live yada aboafo ni nyina ase wakenkanfo me adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi